Ayafo yemo munyina kwa abane mfa mumre NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na wajeso de ama me se yesane ne badwumba bebia wo bia ye chia munyina na yesa amwa kwa babiem edem ba NYANSAPO so se de edika aka no ene yasa ne modi ehia bi ma afia hyase ene ye de to monim se afi no ye kɔ no wogya so ye kɔ na nibre so ye nkɔ na hongono so ne nyina ye amamre ne amane ato ape ye je na jeje mu ni ato ne nsaba mu no ene ye pese ye kanya no ne edi gya so mu na afi eso na eyire ne trete se bia obi behu se Ghana ni Asante ni amamre ni abakwasem ni eho amane ni eno ene ne yi yasa ene mu edi ehia bi mu na madoroma se de ye no ene ye betwe nkomo yenko na ye ne opanyimpa ote akomu wonim haban mu na sabio ahaban bon a wotene pampan akomu so no epra wotene pampan woni ene ne eba bebɔ nkomi na black power no yenko ma na kwaba na afi ye ba yenfa asimtre na nkasa no emetudwa yenko ginchirimu nana wadaroma nana no ye mo akwaba ba NYANSAPO kasa na Impotent say obadi adaroma ye do twedi ampo ase sana nanom so ho ye de omtiapo motia besa hanso no mu nyina da so se kura do maboro so se o maboro so bia be kan eniema bi agentna ha na ebopata bribri ka de hyede se subonto asipo ani enam social media so ni nyina Duabo a ababa bi e friend se Afia Schwar akwa omanwoni bi a wo ye adwumtani de ma MPP amanwuko no se woni ne ahia ena enye no hontini e baaye na emum Duabo no se de Duabo no si ekɔso wo social media no eno ho nkomo yi ene ya ba ye beji mu kyirimu ni ya besua mu ade na ye hu se bibi wo ho a entwa yi na wo se kosei na wo se ejina seye ene epese ye hu sanse bebre nso kasa wo social media so bia ya bɔ ne task so bia speaker di akiri bia camera si so enye bia wo se etimi eye adwuma nana no mu kiri camera nana no mu kiri task eno ho nkomo ene ye ba bebo ne ewure mu yie na ene nana enkodi nkomo na afi ye nkire mu nana ye gidi se watete kakra ne etwetwa wani sonso wonte de ne yemso ye de bebo ti ne abayi ababa bi ye fe ne se Afia Schwar emum oje ne home na wo social media so pa na nansen ya ena ode betu dwa se owura bi ono so wa manwesem mu wone na ahia na amena no mu kura ne mu nsem de enye no nti ne wa ha na obeka asasem ne na sa owura na wode nsem yi beto no so no ni lawyer ni a wonu ogina mu de man mranim ni pa wono so de beto dwa wakasa mfonyini so se sabia kro to ni boss no aka chense sa baba enya ababa wo se onene da ye na ma ababa no opa alaye na okofa snap wo efa nkusua na wode speaker di akire de fon ka ho en wode to so de besi ya taase so en wogina asha atade kokko de bom yu ena ne nsa no wayi ya odi begina ho bodua se onne papa ne nai ena lawyer ni no ese ana ono mom se onne nada ensuo ni nya no na se mom onne papa nada ene ye obo antoa obo bochirewa obo apape enum nyina ede kan ho owie no sa egbo biem se mponso no se onne nada se de ono no ka no ena lawyer no bedi na tem so onye oba on boss nso onne ne beda ene ensuo ni nkum lawyer yi na emfa na busuafo ene nasefo nyina enye aseda owie amana nso wa wo social media tie se ye NYANSAPO ede anu abetum kra enso ka ho wode wano betum o bloggers ye ene obi a beka sa asem ni bia no nsu ya mabobo obodin enyawo na yemfa obusuafo ena ase nana sei na Duabo ni sikoso sa ena yebodua me das ba be for ma fidi kese so ma chia Ghana fo nyina enam asem epie abontene Duabo koso a enya obia entimenya obia tane se enam asem eye nipa mienu ena eye adenti na oba na fi se one papa na da no ebi anya ne o dada na on fa moto bonti
nenne na ade beto abonten se won nada na yede na saa so asne Ghana ankasa no ontimi mfa ne namu asem embo obi adua wasase so mani nya ne da dana me ne wahia na ɛna me nipa mienu ne ehia na ɛna me ka se me ne na black power ehia na owusu tenchen se enya no kore wo nya nipa na black power na obehia na abra ye ehia na owusu katachi de ntia se the boss no kora nka nkere na de be me na nya kokodura kan se saa wono ankasa oba se na de da abanten da dada edua no omunsu ya duabo so pese obu obi dua me nya na omra na mkire ne dua mu nkobo so agu ne ho fi ewo endem na ne nna ne mu no awone ne kunu no da na pia abonten no a wode na de gya nyina ontimi fa ne ntoma nyina metena social media enti na ba biem no ofele na ba biem na ofele obi e obu ne ho efele ne ho a ye frɛ na ketesi a wakata ne ho asie ono na obi be ka ne namu asɛm na obi hu na de gya me asɛbe me ne nya hwe kura na de gya ba ti social media sɛ me hu bi enti me mewu ana na me nada senye ne saa ne niema na esi ye na onti mmeka se onye oba a wase boss ne nda oye oba ba niema bi a waye kire se onye oba nana se ha na metwase a mentwa wa no ese wodi kai akonna ne bi mu amahu mfonyini sabe ne da bonten a ne aye wo ho ade e na onsan fa nhye ne tiri mu se obi mpo di na temo a na se wo ya akwala onti bi modua mabosom bia nsum ampanfo be no ni di o batemo Ghana eno na ne binom so kan wo social media se ababa ye nipa bia odi adi obi atem bato wo kan wasem adan na dan duabo enti ne se wono ye bodua ye nya enka wono nko mu ne dua nku no yeso koto so bi no obi ku abusa sa na no ye den me musa hye na ye den yesi abosom mu ni asem enti se duan de na watwam nya de betumi nya obi enni nyina so won fufu ni nda dua we timi nya omumu bia me nkom bi me twa me pese gu Asante memu ha edua ni nyina so ene o mra me bobo mo no madan nyina titiro no madan nyina bobo mu di ne hwe so bi agya tuma enti na ye bewie sa dua we na wo boy yi wakire mu wo me ehu se taas no so kra no speakers edi achi ne fu edi achi no kra no edika ayo abo agu sanse okọ nananom okra na efie no obegu baabia na wogya baabia asase na nkasa da ho enye cement ne kata so we de cement kata so taas kata so tibia na abo agu na Ghana ha ye kwa be na ye taas ye fa so upo bia ye na de o de asase yi obi boni am beki so na asase so ntia de no be kanche to asase so ye was dent bi wa shisha mani se me we ma de nam se me shisha accident amawa me de shisha nam de kotolo lo kwem o se me make sure se card ne tire fa so me petrol ko mu se car tire fa so se me hu se de me ye na bam na de koto na car tire bi am fa so o twen sa car mo na ensi enti sepa na nka na wo se obo no onu ankasa no on qualify Duabo na Duabo ye obi o qualify obi o qualify tere we ni mama ansa na masore so minia so asne ganye onu bi o qualify Duabo sesenti omu ade dada mimi hunu no omu ade dada so ti ase se ne dua we ye adwuma onu so be wubi se dua we timi ye adwuma o so onu ko na di kan wu ansa na enya nipa no na nipa na hunu se wa so okodan na otena na baabi onimu Duabo do tu ne fo so omu dua na e bia wode ne yawo so ene bo dua dabi check wachi de waye ansa na obodua obo check wachi ne waye ansa na obodua wabo we na black power no wono na yene na abedi enkomoyi ni nyina afade agentna ha na eje ho saka anwe ka de se subunto na sese de social media so eno ne edi na puwie no eno na neyi ese de wo kwa attend yo ba attend ogina wono wo attend do no yempre ye ho NYANSAPO ba yi afei ene abesa na madwemba ekwan so yemfa munsia ne ma nyina ammo ene hwe na yemfa mu afutuo ni bi emfa emmo ye bra na no na nkomo anim di ye wokan sesa wo kwia obi ade so wabefa nkwa mu nam a ka che ne se wobebodua wo se enkwa we ya abekwa yi mu nam die mepa mo chewo ewo me se mewia nkwa mu nam
arepen na no kra bekwa amkoyi bi na so wo particular bekwa yi nimu nam ya wo kan de na na mesra mu enyame na me faaye e na ode to me so na ade apa wo no anka ne saa no wia nkwa mu nam na bekwa nam arepen wo se abekwa enyam na me wi mu nam na asem wi ade wa hwe ya ukotukotie na ade so an wo yam yeba mu nyina mo ene hwebidi ene abusua pani owusu aduomi subscribe share na like neja wadwenkyere Adenti ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya